to Ghana the shimame mamunina hamama kwaba. Ahenkan 93.3 FM Sabrason. Sense my dress your memory yes ye dwawie. De baba sum se wi apem to bre akan kase de asidos papa. Ebi abetia ne se abato komisa na frase wonmu a wo manya mfie dun wotwe ewo ID card ni bi dada. Nanso ne diamfum so bi nti ayera no ose mo so mo bre adu. Ghana mampanyini abede chire Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia atudwa e chire mu se o trimupo bi a esombo na ne sekatumi ode begu akwan so ama Ghana fo asetrem ayemre wonuma akosuku pon awdro akwagentetie ewaduro ton mu nyame adom aban ama wonum nipa maako bebro aha adionsia 360 ani achire aban agya wo nina ode omko ruwura ayansabia awdro akoye nyuma na oswofo no ana hwe afarefo dwumadie ne totoye eso ede atudwa chire mu se wama ye hyehyeye asisi ano mo ba behwe se omo ma de hye no mo kwan mo nko ensuo mu nkoyi emunam ede ntia wei anya foforo bi na wie yesi adwade ba beso mo se awia prem tobre akan kasiase da wampam aseda soko dede wakona tso babuna wasi achim dan dwom ni asante atimamente dwom kodigwa ene yeso koto sabo akramasi apata so a o tafe chance be nipa dasani ni pagya ni so okraman twinfo apata afin so ansa na homa behu suru na enemdua so entesuonku enante Masha Beauty and Training Center ni dwumaku awdro a womo aboaso yasene ewosika famu sanso Ahenkan FM Intertown Football Gala womso sika wiei UEFA Champions League Finals live commentary Ahenkan FM yadeban woma yadwete kakra ODI Electronics Home Appliance papa fee ene kwan fa so etono so de air for papa womso so yasene awiei de achi o Facebook live hwehwe Ahenkan 93.3 FM madwenjani su yabekenkan amon anase ukuta Yesu moja mecha yam phone ana smartphone na for adwenchen fa SMS any WhatsApp 0533 898915 0533 898915 na yakenkan amon men midin edikwaku enin kusi buadumene adwen pa hene Kofi Mensa dwene papa na papa endi wadum kan afe anidie ne obuo kwa so obrasie mu petakrafa yiwaso ensem no nkyeremu ene ne fiti ase ye de somo sade se na ensem trefo de asoma yen Ahenkan FM yes ensem no ase ade afri amanyosem enso emu na yeguso eboaboa ye ho ehwe ni mu se twede aponyakopode yenkwa ebeche yen na December bosome wa fi mo no ne de to so enso no ebeso na afia bedwaku mo hwa abato dwumadie ntoto yeso electoral commission bema akonya na Ghana ni di hye biara owo abato tumi krata no ebie no wonso betimi akwato aba ama yi mampanyini ene ye mra hye bedwafo enam so ama manyaku awodo a ewo oman mu guso a wonum ebo apro na afei omo eda omo wadidi a kire Ghana fo afei so omo tirimupo ene susuye ene anisuade huru omo ema oman no so omo eda na di sede be abato no bra no so a Ghana fo betimi agina so ede ato eye aba na opanyina no na ehwe na waprema panyi di bra no ede ama New Patriotic Party osukokoko amanyokuo eye Ghana mampanyini abede kire Dr. Muhammadu Bawumia na akora ede nsam awdo ede atudwa ne nsam kan ni nyina no na wo kire se wo ni suade hunu pa ewo eye sabi na ni so a ogidi yesesa ne sa eka mampanyi di bra na wobetimi ade aboa ama Ghana so akopie bɔhyɛ asase ne so ama nneɔma atimi akɔnkan wo kire se na ni suade hunu no ebi ene se ono akasa bedi adanse ase pepe ewo mu no wo hye yanyina moden no enkania no ebo na ewo soro pa like be no eba anya asam keto Ghana fo tiam ene so oboruam kura ewo eye achem empatam yan modia na je so dan ne pesu aso da se amanfo etiam animi ankasa me kura me yadansini meteme da ma abetia no brachi kokoko adempa yes wananie me so ma hwe me nkrata imame wode be hye wonsam no na je se light bay wonsen kan no de nam na wo hwe buo ya sunsum de agugu bi mo so a wodwere ho awontia so na se na me kotwea bi ene se omsade wi aba radio so che me ebi mu kura timikase yenye demo entia eye Electricity Company of Ghana for na ni nyina nkamfua no Dr. Bawumia se
sɛ saa ɛha wetu betwa dia Ghana for ehwe no moma na kwanya no meye mampanyini no obo betoto nneoma ama enei enyinamoden kanea no eboɔ no etime hwehwan aba fam sɛ de beya enei enwuma hodo a eguo esan ladbent no ne nyina no ɛtoɔ betimi ensoso etwa wɔde sansɛm we etu dwa no wo enkabupuni mantamu enhyamudi a wɔne ɛyɛ Traders Union Congress Trade Unions Congress for no ono mu di ahyiamu ana agya wonom adwendwendwendwene ekoyom befa so adwadifo mo ka na anso so adwuma betimi agyina brane ana owu se anyinamoden kanya ne yade baako a egu nnwuma enti wonfa no enwo hoi na owie ye no ana wo kyerɛ mu anso so se wawani so ade hunu bisa na memmuo mo no wobɛhwɛ na aban no enkoye boyi enkoye obolo twei Shaya nkotwa twe debi o chese obema na mamuo no afon pa na chese ni nyira mo nipa odo mo ebebu oman no wo chese onfa dodo na soafo ene won ma be de kire wo se okikakika asiani no abu nkonta be se aduonum enya de se ebebro etia no enso ya na botae ba ko gidie se ebetumi aboa wo se enei se o hwe Ghana fo tie mu ni nyina no ebi se aban no eba no oman krofo bebre dibre na sabio so muntimi enye adwuma esomboa eno mo man no eboka sanse ye de oman no esika na di tua wonom eka na afia de kura ye hwe ni musi ye sabeka no ye nsan ka ne sade ye sene fatade a na chese ehu ehia ye kwa na ye baaye ani kwan se ye madibia no bebre sa tika kre bi ketewese enye dodo awura ene edibu oman Dr. Alhaji Muhammadu Bawumi a kire se oba be ma kwanya ama ankura nwuma so ade wonom wo be hwe se na aban be so wonom asene ewo sika fam se de be o madwuma betimi agyina brane ama nneoma akonkan o chese bosia nso so aban kan no anu akwakoba bosia no eno so be yose na aban anase na mamuo mo no ebisa enkoso na eno so etimi aboa ma nneoma akototototi ene ansam ne de bebre ana cheso o kire no adwene ede efa ho yentie Dr. Bawumi. In the next 4 years for Ghana, I expect the cost of electricity to come back close to 50% if we move to solar in that way. And that will make it easier for individuals and workers and households and make it easier for businesses as well. The size of government under my administration will be reduced. I've made it very clear, not more than 50 minutes. The other thing that I want to introduce is to move expenditure at least between 3 to 5% of GDP in government expenditure. I mean, 3% of GDP in government expenditure is about 30 billion Ghana cedis. So it's very significant. But I'm thinking that in the first 4 years, we should at least move 3% of expenditure from the public sector to the private. What this does is that it reduces borrowing significantly because you don't need to spend that 30 billion. Ani awuti ye eye Ghana mampanyini abede chire onukro ya ehwe se obetimi enso apre na nensa aka mampanyi debre no ewo eye New Patriotic Party osukukoko amanyokuo edimo Dr. Muhammadu Bawumi ana otene nkano nanu ya na bato komisan di dwumadie bia eno ne ye wo ma anyamfie dun wotwe nanso mudi ni nkratamu edintwremu anase abaton nkratamu no wo nkotwe mudin obi esa akonya ne to no waye awie ne fom akoma kwa aduenu 20 days odiasi na enusi yachi krata free abato komisan akachi ababiem ya we ni de eyadwumadie sonko na krata ne babonte no abato komisan atwere atifi sam ne se wow voter ID card ayira no ye si anan na se nsia na mu dwumadie no mo babaye na krata mu na abato komisan kire mu se o free ni dwumadie biase enne yawade yi kotoni mabosom ne de toso aduasa edikosi fiada ayo humo bobosom ne de toso dunan ade obabe ne se onipa bi a wo voters ID card dada na wo de ebia bibinti ayira ahye atonsuom ahono apoto ayese wo de ayira udidi dwuma enye no osemo sankrofo amayira mu voter ID card ni na no ode sanefu adudo wei asi wono baba ye ensiachire anansianamu ede amamo entinemo nso 30th May edikosi 14th June eyamoda wo de ayira pese wunya wo frusia nen na wakwa akoye na bato komisanse we no ye ne digital ye ko ne digital oso mo ko digital nti so pese unso wo de ayira na mom upabi fofrosia nen a wonu ba yishu
short code star 222 star 1067 hash star 222 star 1067 hash eno na odi betua sika odi be replacement no na abato komisan so obeje 10 Ghana cedis pa eno obeje na oso wo tua sika na reference no ya na odi district officer no baby e wo no na odi ahye ho no mo kama ebia edu reference a Brim Central na odi ahye ho reference no ebia achim so aduro na odi ahye ho ebia Brim North na odi ahye ho kama enti utua uye payment 10 cedis na wako akwaje o card emu nkyeremu ni na no wo mo de aka ho nti ubo code na star 222 star 1067 hash na udi aye replacement no ekatua no 10 Ghana cedis abato komisan say we no eye wo mo voters ID card ayira nko a odi anyira ya ha wo madwen wo di ayira no ay payment no na wakwaje foforo asia 9 krata ba bontin onipa ne sashase eye owura Michael Buadu ono ene ye head of public affairs ema abato komisan na no mo kire se wabato eye wodachi wabato eye wodachi enti ne so peso odi ayira unya ofro shanan ya na wodi san hyehyɛ no eso Ghana arishimama yetwa awia pemtubde Akan Kasiebo no so na wo eye afarefo dwumadie ene ne ntotoye enso ensenkaye ene yede wo ebo ede adremuan yeka se obi eye ofare enia na chese wono woyensumnam yini woko nsuo so na woko yinsumnam na ode abane enya bi de aboya no so twede enti wono mo adwumadie ene ntotoye ahweye womo na ehye wono ensa eye Ministry of Fisheries and Aquaculture Development opanyina wotua wono manuo onimonyamfo Mevisa Wakumsin ono na etua afarefo dwumadie ne ntotoye anuo wode atodwa ekiremu ese womde hyehyeye agu akwan so ahwea ni musa bosome baako entem womo ebesi kwan na omoma obi biara a wono woye ensumnam yini enko ensuo susu okwakoyi enam sadia beye betumi aboa ama mpata no anase sabre yimu no se ohwe afarefo na omuko nsuo suko yi nam na omuko na omuko gu asawu na won betwetwetwetwetwe ebobode aba no obonsa enam no kakra bi eno munyade omuyi omuni nyina no nketenkete eno no so saa ne de na chese ha adwene etogidi yesa fiti July bosome ne da edikan ade kwa pim osana bosome no August bosome ne da etwatoɔ no from 1st July to August 31st wamo ade to ho so mo ma ofare ni biara enko ensuo so ese okwakoyimu enam sede beya empata no enso betimi anyinyini na atimi enso so aboa ne sayo so entino wasere ase saa hyehyɛ we no enya ade foforo enya afe na ban de hyehyɛ we gu akwa so ade ɛwo no tetetetete a yegusu a ye disuo sɛ de be a ye nyina ye betumi abɔ mmoa no ban na da ne da yetimi enya bi na yeso yetimi de aye aduane adie na ɔde sansɛm we etudwa no na wɔne nsɛmtwerɛfoɔ ade ahyiamu ɛwɔ Enka bubuni mantamu Accra International Conference Center ewo na wono omkodi ahyiamu a ɔde sansɛm nyina enso so ɛto won anim wode tudwabiam ekirem se omone afarefo ni nyina di ahyiamu ene omadwendwene anamontu a won bese omutuo yi eho ama omososo agiatum akomapa enso so emu eto gidie se san hyewe ba beboa wono kura sa de tudwa kirem se afarefo na nkasa se kebeye kura we no bosome baako no ehwa enkeye ntremu kura nkwa bosome mienu eti bosome mienu no ekeye ma akwanya emma afarefo enko eposo anase sutade awodo a yenya enam di firi mu no enkonko yi nam sede beya mpata ne ketenkete no ombetimi anyini no amadane akase am yetimi akwakoyi wo mo na so maame onimanyamfo Mevisa Wakumsin ekiremu se hyehyeye no sede atie no saa na wasa wo so edi so tie boso me baako ana omde bedi saa dwumadie
2nd of April, ewo Accra International Conference Center. Me name Afarifo Eshiaye, Apofohinifo. They discuss last year, 2023, close season no. Senior ekoye. Na omo ankasa so dia dance say close season no. Eboa nti ehun ya say ye beko swara na yaye. Afarifo na ankasa na ye ka. Na omo krampo plead say nka ye no 2 months. Na me see there bi. To omo ni na age atum say afi 2024 so no. Nyame ya adoma close season no. Senior ye no afi bia na ye be sha say on the 1st of July to 31st of July. That is 1 month for artisanal and inshore. Now from the 1st of July to 31st of August 2024 for industrial trawlers. Almost so omo de ni eye busumi mienu. Na nyame ya adom a eye ye safwa ye de to eponumu no symbolically enunie. Adeshimama enu achi na onimonyafo Mevisa wa Kumsen edi semdi bi etwaso etufo ebokoko ese eye afarifo bi ni mu no sebi mpedi asoma da na omo aboahuriye moja mpomutiri mu da bia pesaminkum nya do no nko abedi ene wodwene ho etu akọ nsuo so se wokọ akoyi enam no wose ofa eye asawni mom na wodi egu de friend senet no na wodi eyi nam no da bi onye ne sa okwa na wodi awuduro sabi akwakogu ensuo ni mu na empata na ewuwa wom na nasa nam na ewuwa wom no wonom awu na watimanya kwan atete wo mo wo kyese eno eyesubambone a eni kwan ese woye eye afarini a anase ofari eni a eni kwase wotu sa na mo no esanse eno emwa emanyoma enko eye enkan wo kyese eno eye ade ba ko a ekum eye emwan en awoduo bi a ensumnam no face no omudie ema omunyine ekunkum sa ne omani nyina afresunsuo no kwa so wasa asena obi ntimi enso emfandi dwumadie bia esefata etise oye ofarini na se wanhwe no wantu nwafo na wode sa anamo wei eka wadwuma ho a na kakra aban ni so peti se kukuro waso ebeyehye Nyoma boni a yeye wo epunumu ayuyu ayeye ebi di dynamite ebi di DDT ena echi enam no yeni na anim se ewiemu soso sakra aye bibi oye climate change en ha epono ena pollution plastic waste ewo nsuo mu ene ya farefo no ko epoa ni omoche no even though nam wom na emo plastic waste no edoso sen enam a omoche nini na ye dadwen amaye as a country and a government. The ministry no government through the ministry no any RV Dr. Field Nancy and Norwegian government and FAO air collaboration say omobeba research na ya share close season na ye no and nam na ye pese ye rebuilding no ye tumi anya ne sa na the extent of pollution air plastic waste na won suo no so no ya share dodo a ewom na ya anya ne sa ebeha ye mindful it is vessel research vessel I started from Cote d'Ivoire on the 9th of May. Mika say abedu Ghana ensuoso and Ghana eposo. No muwia on the 7th of June. Omobeba ababe chire nyoma omwehu. Ani awuti yi ayoswafo hwe afarefo dwumadie ne ntotoye eso Minister for Fisheries and Aquaculture Development onimonyamfo Mavis Hawa Kumsen. Ye toa awia prem to bra kan kase no so no wasuguso ya wutie kase yi ewo Ahenkan FM what wasum papa no fa adwenchen fa 0533 898915 0533 text message and na WhatsApp ye be kenkan ama ofenchum Facebook live on so DJ Kobike aka Medwen Honadaroma odi atum yopo menkoso ai ewiase ayewoi nyankopon hihye mu ene nimdie mu de gidie wom se obosoro nya asase bo mu nipa nina no de yehunu ne se onipa bia omano ade soronku bi anipa no betumi di abo ne bra ana nipa no hwasu yi a enum no obedidi afri amwanye ba bedi ne tiato ne wanya bi nso aboa wonma ehiamoa a yefe no adoma kyede talent na adoma kyede no eguma wudo bebre ebinum de ote a na ho adwuru ebinum so de ote a ze we de normal ye wo ball bo adoma kyede ho ye wo kasa adoma kyede ho ye wo nkyerɛkyerɛ ye wo ka atwie ye wo ntabo so edanso bo ye wo adepam etirebo nini na e adoma kyede tibonsa akoda bu onma osuan no akotwa baby osimi ibo ne ti na esa ne de no etirebo onimu
akora ebu ono abo nse wakote boode haban o ya de oseme pam boode haban no na ese adepam ewonimu akora ebu ono na no kasa o nse ne papa konsu ame papa na konsu no wetu bicycle no wode gallon atoso wache tretano oko wakobu nso no kapen de atoso wetu bicycle ne boode abegum gron wache ba kwada no ko na ese akoda kro commentary ewonimu sports ewonimu enti aduma chade no bebre na ya na ohu na weni na chini ememu se de tie no se waduma chede no eno ana pese ode adwuma mpo a uwie na se wo kon akwaji nimdie kakra ewo school a ewo se wokọ na uwie wanya tumi krata obetumi de aye adwuma ewo memu ye wa nurse fo ye wa teacher fo ye wa nsemtrefo ye wa police fo eguma odo bebre na emu baako eye woma eye omo de won pese mo ton aduro ewa yaresabia pharmacist womo de na me ba beken na enipa makomako asa adiosia 9 364 a womo de na omo ade esi omo ni supan so mbetondro ewa yaresabia obi nso onma ne de enye nadoma chede no anane nka no nanso akonya bai eno akosua nyame adom womu ni na asua de awie ebinum efri University of Ghana Legon ebinum so free Kwame Nkrumah University of Science and Technology KNUST ebinum efri Central University any university sawodo bebre ena sa nipa makomako ahasa adiosia enan womu ni nada nyame adom Ghana ban ayamamre ne amane ama womu a wapon womu ni na ho na waje atumi so odo mo ekogu enwumam obepostu wo no mo so afrase aye adwuma enti dwumadie ne koso ayapon sa nkrofo weni na ho a ye de wo mo abeka Ghana won metondro ho dada sesi aban no ebepe nnwuma edi ama wo mo enam so ama Dr. Samuel Ko Donko ono na president ma Pharmaceutical Society of Ghana odi tuja kire se nyame anum ni kwani omamu ye wo ha okase pa ewo ma etondro ho esanse wo mo ko school no koji nimdie no wie ben hu sade eton aduro we den duro we amosaslin tese na enduro akase ni ombesua bibia obewie na odi tivie obu obehu na oton baby na ochibo fruit obu obehu na odimate obehu na mobile money wakosua dia kakraka we dia betina fie nini na ne se ayasabia wodo na wo no no obekọ pharmacy wo no na ehwaye ma esanse ho no ehosua entientu mfa nipa kese ho eno na owura Samuel Ko Donko edade sede atu aban nanim se sede sukufo ni ko school Ghana ye wo school si makoma nso pharmacy schools no enso nanso afibia nipa ewie school no edoso na odi hwe ayasabia ye wona emwa enti aban ni miebie pharmacy sa odo mu a ewo ayasabia no tu ko achim dan government hospital a pharmacy wono mo na nka biem ni ayene kase na atumi afani pa dodo na atumi ahwe ayarefo no so dodo enti uko bi achim so dodo aban ya sabia ne ya bie pharmacy ni mu na atumi afani pa dodo na ayasabia no ayarefo no so ya atumi ahwe dodo enti o se aban mie bie sa pharmacy sa dodo na ewo ayasabia awdo no se de be ya woma ewie school mo tondo no ye benya babia pimpia woma hye no mo nso atumi aye adwuma na de se de ni. And the pharmacy schools, ABS 7. Number of pharmacists are yet to know the doors. Tebet me as I buy and obey BMU. Now hospitals, now buy maybe a pharmacist, no. I buy no employ or more. Because I hear brands it mean financial clearance. Answer it me, I employ more my momo. Then in the back, we be here as I buy beche. Now your man call for movie school, when you have financial clearance. No much media age, man, I bought Ghana for. I said, him, no motion baby, no can omunya baby and fanco, no monko practicing. Now we go school 6 years, Ecosiania, Manubi, now we never been practice so there. A FM Kaka, and also sometimes ne hard drink Kaka, and only I did back with me. We a Dr. Samuel Ko Donko. On a year president ma Pharmaceutical Society of Ghana. Now this are the two jar and no, and no achievement, dear Croya, Sena Swafa be the chair. Osha Ghana apomdin samso. Our Samsum Rashabi Janima dishawo achim dan abeton peswaso. Onumnyafo Alexander Kwasiakwa wo dwumadi asibi ena panyini nso di tuja na okere se won ma awie school aban de wo mu be ko komia mia wodo bia kwa dwuma no osre se ye postu se wo ko ebia ebeka pa ko ai chip gomini chip compound memfa ebia ko tachikrom ya do ko tachikrom chip compound ko hono ko ya dwuma enwusu tinka ze aban awungo go osi ko ya dwuma no se ya do ko ebia baby te se ayi adenchensu
te say chip compound one e do kwa embusu uti ko na ko ya adwuma no ebi ado ko baabi te say asante atuma maintain krokro do bebre wo akiri kakra ana baabi e wono e ho hye dan mie yi a enwusu uti jepene ne ko ya adwuma na eno o kye say ewom se mu na makosua de baako mukuta bodi nkrata baako nimdie baako ana mukuta mu na mu ya adwuma pe na so obi ete air conditioner mu e won gran obi ete air conditioner mu e watakrade obi ete air conditioner mu e wachim dan ayerebi ofo ase ayi akroso ene mia nkura nkese bebre mu ne yede wo kokro kito ma ene no kura wo kura nka be hyew ene nka be yo yapa na so se sa nkrofo ne de o mu ko enkuro nketenkete mu no eya ama mu musu mutimu njepene na mu nko na eya ban no asade se enka oso ma mu mpempena de bi mu amu ko nkuro nketo mu no omo mpempena de bi a ebe hye mo den na mo mani age adwuma na mo kwakoye nkuro nketo mu no na matumi aye ni ye na so se sa mpempena de ni na no wo mo twantwe sika ho aye den ama aban no enji so mo kan dada kra na enya de o betumi aye enya o mo nko osi a nurse for midwives doctors a won wo nkuro nketenkete mu no wo mu nan ka wasa aban no ma wo mo mpempena de allowance bi a ebe hye wo mo den na so nyomo a aban no twantwe ezan sika ho aye den ama no ene ubehwe a yen agenda 111 a yensi ewo district BM no a full-fledged hospital. I don't know so be accept postings say or cost about the hospitals no bia anya kakra bia wono so ede beji ni ana so no so be mu say yen to ne ntwene ye no e wo ho na enya district capitals agenda 111 e wo nko a outside the district capitals no so no ye be expect so mo be ko na me kai say yen so aban ye ya said say ye so be tena se na ye hwe allowances nkitikiti bia ye de be ka one more accept some beko outside and you pay doctors any other health professionals na ni na ye ke ya is kasam money matter our money on money our money on money ding chakun na to the left to the right as you can hear and honorable Alexander Kwasia Kwaso for be the church Ghana apumdin samso sounds yam na shebudwani wa chim dan che say allowance anka wose edema nurse for doctor for midwives wo mu konkuro nketua mu no ni nna no aban ni nya obeye na susika ene ho aye den nene na mutiye na abusuafo Akan Kasiebo no eye enwumasua enso FM na aye adisuafo nkabom ko a watudin se National Union of Ghana Student ye chantu afren se eye NUX one more ede ensema otuo de atonsem twerefo anim se yembom ema aban aso ente na wono so na mo e wose wotuo ede boa won ma disuafo no otuni se de se na efata won mo kire se anamonto ni bi won ma eye aban asade wose wo hwe na wodi so abra no na so sabam no ka sei aban achi nani aches wontu enwo anamon won mo kire mu ese wo munua no ma won mo akodi nkrofo aman so mo kwadi nimdie empempem no ka se won mo tete won mo papa won mo bre o mo na mo yaw mu ani achese adesian mo kura ne me be ya den na won mo di Ahenkan Kasiebo achi a won mo Morocco sei be se na fuami ensani ana won mo eso eya atwamfonyi bi si wo mo so ye kan se dede kakra wo Morocco de kire aban no wo mo kire se wo mo kire wo mo sanse aban de eye enwumasua si achi baabi de aso won masene eno nanam so amo matimi akopiem obi man so mo kwaji nimdie nanso sa enwumasua si achi ba no enya de se aban no etua no se de se na efa tentenam so ama nimdie wasa won ensa eka obi man so Morocco no akoye bibia ho nto mo de adesade pa to aban nanim se won hwe na won mo anu nanam so bia ama aya desuafo nkabom ku a wa Ghana ha won so ne nsam di ahyiamu echem se sebi wakwasea ana se ede won eneme na yeso se okwoto se agya aboa ne siwu nua no so a ka se sore yen so me ka se sore ne so sanso di fi ne so pe wo so na aduro entino na waso mo hwe na mo so eka bi di ma mu nua no ma o makodi akwantuom obi ema so nsem eya na bebre etizam twafo hyiamu no opanyina wono na etua eye National Union of Ghana Student anu eye oru akireme opon Daniel enu oka chesam turafo se
wɔn no mu nua no mo ɛyɛ amanɔne ebi te sɛ Morocco amdi kaka wɔn asɛm yi ɛne wɔn mo ɛyɛ UK ɛna India wɔn no ma di nkɔmɔ na wɔn ɛka ɔhaw ne atete ne atepo ya wɔn nam mu ɛba na wɔn nwoma sua ɛwo sikatua na kyɛ sɛ ɛbabia du no ɛwɔ sɛ aban di ne ho adim na wɔn so etua na mo ɛsɛ ɛde ɛfata ɛnu nti wɔn sra aban paa so wɔn panakyɛw ɛne deɛ no obuo kwan so wɔn hwɛ na ɛyɛ wɔn nua no wɔn gyinim deɛ wɔn nkorɔfo aman so no ɛyɛ nwoma sua si akyi ban no sika bi a wɔsɛ ɛkɔ no ɛnkɔ animanimu ya na wɔnom so ɛntimi ɛnyɛ wɔn asomdue ɛmfa nsua adeɛ sɛ deɛ sɛne fata wɔn mo kyerɛ so wɔbɔ wɔn Ghana akora nso so a wɔnom adesuafoɔ wɔn wɔ ɛyɛ student loan trust fund no so no wɔn mo so kora so ɛtiam sɛ ɛyɛ sika yi ɛno so ɛnkɔ ɛtini nyinaa no nkamfua no aban ɛntua ne mo ɛsɛ fata wɔn mo ɛkyerɛ sɛ aban anyɛ nhyehyɛ ɛbɛboa ama enwuma sua no sɛ yɛbɛtumi agyina brane no ankɔ ne saa na ɛbɛha adwene wɔn ne nsa nkaeɛ mua no wɔkyerɛ mu sɛ wɔn deɛ wɔgye aban no di anaasɛ ɛyɛ nwuma sua kabom ko ɔmo gye aban no di paa ɛsɛ so no wɔyɛ dedu onye akapɛ ɔbɛyɔ eti wɔn nim sɛ wɔayɛ bi da eti na ɔbaa yɛ ɔde school to aso ɔkwade baa yɛ a ɛnɛ Ghana de simama ɛne abɔfra no nya fa ne bag bɔ n'akyi a wɔn na ɛkorɔ no na ɔkɔgye nim deɛ bi a ne ɔhwɛ nim sɛ ne nsa bɛka wɔabrɛ ntwe tekwa na simpoa enti sɛ kɔba sɛ ɛyɛ school to aso no aban ni kɔ ho na ɛyɛ suapɔn no so no ɔto na degye mu a na kyɛ sɛ ɛyɛ breguo ɛna aban no ɛyɔ no. Today we sit as the National Union of Ghana Students and we say we are very worried, we are very perturbed by the current happening. We are pretty much sure this listening government is going to take a quick step towards solving this particular challenges. Our students are suffering in Morocco. Our students are suffering in UK. Our students are suffering in India. Our students are suffering in Cuba. Most of our students on the student loan trust fund are also suffering. We need funds to facilitate education. Free Senior High School is churning out a lot of numbers who are in our tertiary institutions. The only way to keep them going, to get knowledge, to also develop our country is to give them proper funding to keep on going. The student loan trust fund is one key area that should be looked at. We are calling on government, we are calling on all agencies to come and rescue students in this country. We are hopeful that a swift measures will be put in place to solve this particular campaign. Ghanaian students out there, especially in the diaspora, will be happy. Ani a woti yei wano eye opanyina wotua National Union of Ghana Student eno eye NUCS ɛyɛ adesuafoɔ nkabom ekuo owura kyerɛme ɔpɔn Daniel ɛna ate ne nka no ɛyɛ wia prem tobre akan Kasiebo Ahenkan 93.3 FM so yana do adwenkyerɛ fa 0533898915 0533898915 text message and a WhatsApp yɛbɛkenkan Facebook live on so yɛbɛkenkan amount Ahenkan FM what wasum papa no na me pacho Ahenkan 93.3 FM UEFA Champions League eba so ewo UK brochi memu Wembley no Wembley Stadium honom na kansie ne bekoso Dortmund ene Real Madrid Spain Germany Dortmund ene Real Madrid ene the finals no ACN 1st June memene da eba ya enwume no num sharp na Ahenkan FM yahyehyɛ mfidia ye bibia e watchemase ne NYC pub ye wia ne asan de aginam teme empotam yanzu baabia no no ma e de kye asene na oda onipa na atumi de na asene nipa na nai nti asene de wo outside asene a you can join us batabi ebotuma aba atumda botuma aba aboabo botuma aba akwatukrom botuma aba adenchensu botuma aba baby biara wo biara botuma join ni ya kogie ni UEFA Champions League finals a eba so ewo memene da achim asene Ahenkan FM ehonom ne yekoye de afri ye be mount giant screen na se eso wa a obehwe nipa no be won se de nipa na abode na wahwe afili me pacho tim ni na ebantie nhia ne enje animum nipa nso ye den 0247 581-446. So person sponsor for 0247-581-446. One yenkasa. Me pa cho obi pe babes. Obi pe babes. Wa ye barbering shop kama. Neat pa. Baby a obeda eka ho. Ti so a professional barber na opa dwuma
na unya bia frɛ 0246 889320 0246 889320 na woni yen edinsa wo so. Na Masha Beauty and Training Center semi kancho se na so ye eya ahofen to aso oba pa wose unya sima ne de soso ma no ebeye oba pa sima na chese bibia de na kwam kama na eno sa no pese eja utisi krom na obi atwe nani ehwew na ebi mu rewura gatam ebi mu enso ehwinti tikokoniwa wose Masha Beauty and Training Center ho obesiesie kama amanyoma konkan ne pacho sede wo eye ka na se eduru ba bia de kɔ ma agya yesiesie no saa bepepe npadua ne tie obo ade de obo awie na momu no ɛwɔ sɛ ohwɛ na wosiesie na etimi aboa Masha Beauty and Training Center sɛ menka cho sɛ utiri no na sabi aye secretary ye obi de emunka nyansam ketwa obi so utiri kura be pae obi so de sɛ de abobɔ nkyerwa ekoba ne sɛ ha adwene Masha Beauty and Training Center ho obɛhwɛ na utiri no wa bɔ kama e de amawo star bi apese oboma wo na afenwi bi apese odigu utiri ne so no obɛyɛ ne sapepepe enso e de amawo kama eba ne fashion ne so de a obi agina tomu mepa chow e bi a wo dwumadie kasie bi siwani so aba bedi sɛ dwumadie no nkrofo atitiriw ne aninti na bɛba ase e wo sɛ bia hɔ no usiesie hɔ kama wone Masha Beauty and Training Center kasa bia ye kura akwakwodi dwumadi no obeba no aba bisiesie ho amanuoma nso akonkan mepa chow onan ne wonsa mɔre no na apese ububu a anaso pese wo hyehyɛ ni nyina no de kodan na obɛhwɛ na ɔde awaya ma onan ti wo no mo no mepa chow obi dia papai epe no eba besie esipe ono ne nanti no esisi wo musa papa ta ekoba ne se ha adwene ko na wonfa aduhwam ensrasra ho owie o diskamo yi bia wewe ho kama wonwie no na ye motomoto kama amanoma enso atimi akọ eye enkan enu atimi pa cho wanim no ebia akodwumade bia se obese wosiesie makeups no wasam na mekan mama wankasa nkogina ahwani wamu se o mia me siesie mi ho me pa cho wanhwe obewie no ahwani mu de wahwe ho no bo se kama na so obi fufuro bi behu a na chese de asema ba ko na wonhwe no wosiesie kama ma nneoma enko eye enkan enfa emmawo woseme nkan cho se nneoma mabobɔ so nyina no obese ogye hu animdia a wabie na apromo de ato obra na onyina koma mu fita asenwera na onfa enkyere kama wodu ani ekire mu ewo achem odan community na school kwantempo no eso eho ene wakobɔ ne ho adwawa eja oboa ama ho fenso adi hene ewo kotokuman enso emu obefre 0208 309 581 0208 309 581 and 0244 171 667 0244 171 667 eno eye Masha Beauty and Training Center na so ye eno no mepa chow Ahenkan FM Inter-Town Football Gala no baso na waye krado de walezi ubutu no ene ye nkoi pere bam ye ne ye kro no na wei eye akansie baso no ye ball akansie o chese ye mema ene wa akonya se omo de omo ehye dwumadie yi enso emubie na we no wabie na apromu ese enkro ahodo a ewo eye kotokuman emu adomo no obia wa akonya se obetimi ade ne team enso ade aba besi akan no enso ebi ti